nkrofu ekura nka esa ade echi ekura no eni si ebielu edu mu court na yadu mu court remind na say de imagya wo mu ya wo hono pe and the same people ne afidie no wo masan be wura ho asa be say body ne a anka ne no maka ni nyina na asem me ne si ya na commandant sa mesian sesia wo mguzo ye eno se ne conference inspector no mam inspector even kusi 102.9 FM ana me ba inspector no me se inspector commander se me frɛ omra wasi de ba asem me ko no am tani mu asom se me frɛ omra me de me nim tiri mu asem wasi me frɛ omra wasi ne atwa me ba na am you na me de ni mu wa inspector beba inspector beba na am sa ko wasi me didi na am you when I jam de me tunu for good 1.5 hours na papa or my inspector my and I'm going am so penya so am se me frɛ na se bibi yes na se me aka na me ko kanche na ebi oto otwen waso wo ga adwen dodo am you mate asem and I'm there me buy number 2 se twen me furu me ka se me ho aba am yakọ ene me nyabute na metra ko meti what o ma fi de metia ni se wo receive call say wo mu awie anti meti sa call na call commander ho am the commander me friend ka se ni nyemu me ba no frɛ me say dada ya hwe animu a mo manti nkofo na wie Deɛ na no sabre no ma sɛ no wɔ hɔ. Wo mas akenka ne bɔde ne no ma aka no. De di kan deɛ no wɔm kɔ sɛ no. De di kan no emme be 200 ne edan. Ɛna wɔm kɔ bui. Ayi no mo kɔ bubu na blocks e woni wo ma jam ne nyina. Ɛna de to so mienu nso yɛ deɛ. De to so mienu no akenka bɔde bayire ne no ma aka ne no msa be sɛ no. Meba. Maami akosi adwumfo ma mensamra so bio asem no papa ye ukunu ena uma abakwasem bi se onana ena jache hene ebe ware ni free sirim ede ne babetna asase ne so de no otosum yenu ena uma mi bedidi asase ne so ena wonso abedidi asase ne so me banuma bebusa se anyanyambia jache hene na no otosum yenu no de wo nananom ba betena asase ne so no di asem ene wo kan ya ansa no de wo no mo tena asase ne so ye di kan me ba menka se ya no de etosum yenu anyanyambia wo maame di asase ne so na wo nua be ma ne ba asase ne so ni bie no e de be ne si ye na kyese ye de asase na kyemo mo kwa akɔkye no mo kyɛ ne sɛ wo nua ne fanie enti one ne yere mfa no mo nton na wo nso fanie na nyanyambia kwa me dwon no a wono nso abam eka nipa ho a wono mo fa nipa edi budoza ebetu nuoma ne gu ye no ono nso ye hwan osimu sen se eye gyache hinini mpo ena ye na saase ekurato meje masase ena wanhunu mo ene mu anhia ena nuoma tuo abamu a kwa me dwon no anu ono nso dimwo no ye hwan meba no ma bebusa sansam no atie for 102.9 FM tech asembe ba da bidwumadi ye dwumadi asabe de ye sisi no de wonam haw ne amanie mu ye kɔ ho na ye hwɛ ba bia ye de to emeye yie sabi ye dwumadi ye kase enye ye nim de enti ne yete ha nemum eye ye tiefo nananom empanini ye tie yen simple Donima Steel Complex at the Roller Steel Gate any automatic garage door and swaba over 10 years in here and one of the quality and long lasting materials at the aye san yoma way na me kana me dia kyerɛw sɛ wo fie ho garage no warehouse no shop no ano sɛ wunya Donima for Roller Gate ni be de kokoto ano a ensuo begu so awia bɛbɔ so enwe na akye na nkampɛsɛ abubu and automatic garage door no wasi fie kama ma yemfa automatic garage door bi metwa no ma we ya yente said ye Europe ni America na bia pepepe eye pa so frɛ yɛn se me ye estimate ana measurement mfama wo a eye free e wo ya so ye ha yene ya ne de tropical nails aba tropical na doa no
sɛ woyɛ meboa abusa carpenter ni bia be use na doa de adi ne dwuma a ɛyɛ tropical nails ɛna obedi nkiaka firi sɛ no ne the carpenter's choice o de bɔdeɛ mu a ɛnkontono no curve no bend ewuram ne som yie ne hoɔden dodo a ɛwɔ box no mu saa ne wom yɛwɔ 8 and 10 kg size boxes ɛwɔ hɔ open na doa de akodi udwuma a ɛyɛ tropical nails ɛna ɛsɛ sɛ ɔtɔ Brakumasi asafo YF junction ya mejiari office no ya numbers eye 0244 12 33 25 ena 0244 46 15 39 ofresa huma wiya donima fo ya beje so ena Charistic Ventures for so the Zahara Mist and Zahara G capsules on mo dia ba adro we so your ba o ye bema na namu yade bi aba so sebe enka boni bi nsuo bi enka boni wom egu wo ba so nsa sisi so be ma ho no ensa na sisi so ama sebe wo be ma na fon aye ketekete enamu yade na ye yade fon obi kura sebe ne ntɔhwe ne fa tumi hono se ne fa na ye 3388 obi so tumi gwi ho capsules ya Charistic Ventures for their baby na so no mo a nsuo ne topa ye ebeyi sa fi ni nyina firi ho amwa de wo ho Bema waye mre ewo mpam wadura mekamfo amawo eye Zahara Man capsules eye medru bema ebia wuni atenkampo so ne oba behia pe Zahara Man capsules nanom uni hawo baby etonru bi akode open bodin ya numbers eye 0246 34 83 34 ena 0248 56 93 35 ofresa homa wi ya beje so afa Future Life Smart Food eye aduane a yaye ne ntem se emmebo yenda ache ho ban Future Life Smart Food aduane we yanimdifo na akotena se ene wonom aye ede abadwa so woni enim de efa ahoninu ewo nuanim ya twetwe ne de afra ene I tell you obi wo ho anasem a woka ne se media yade bi ekowu a me ne bekra me se wo pese wo jai sa asem ne ka beto Future Life aduane bi na di yade be ne tew so eye sikire yade diabetes anase hapitan wa ankasa pressure eba na wo yawu na ahonam nyina atwetwew oba no ontumi nyini wa bonodoa ho busa no ma me wa so kompuom wo hwa akodafu a wode kampuom a akura ni immune system nyina akofom bra na Future Life aduane no wo de oba kyerɛkyerɛ yen wo haw no na yenhunu de hawo na yempe ho aduane eye aduane o yemfa mankodi simple ya Bolivia Enterprise for ene ye de sa anuane we ye de aba obakumasi sofo line alignment ho no ye ne multi home for no ne di animhwe ye number eye 0242 87 8090 ena 0246 01 ofresa ahoma we ya Future Life for ye beje so Capital J Herbal Ointment yensu ye nie adwumaden ti Ghana ha no ye adwumaden pa ye adwumaden no ye bekwa aba no ne ya bre obi wo ho ada bia ni sisi na kire bremo ne honam tutu no woje ne ho anye Capital J Herbal Ointment yaba wakonwuma so a wo de waba no dware na yemfa bi nsraw aduro no ye de sra ni padua na ni na wuram na akoye ni padua ni mu adwuma I tell us wonya bia honam wani nsansa na ehaw ahotutuo ene wo so koko ene ehaw oba sebe ensuo bi gu enka boni wom ya wankasa wote a enkoyie ayemtim ehaw pebi dobra sa wada fatua eno ano wa koko kura wo so no de tua adwuma eye no ene obi so wo ho a ne ho aye hye so ya akwada na apanyini fa bi sra no enti we me frɛ na ba tanku Capital J Herbal Ointment eye pa onipadua mo aye otitiriti ade ohianie papa na wode aba no sabre wato apete wode herbal shop pharmacy ba bia ye tonu obi a wokɔ hɔ abusa sɛ wo pe Capital J okaso oni bia ka kire nso onkofa bi na mmom okɔ adwoso dwom hɔ abrosan ne so a KBN Herbal Shop wo hɔ otobi Mr J Drugstore ewo Ashtown ha o St Anne's Junction hɔ wono nso tobi Juliponia Pharmacy enso wo Tech Junction wo mo nso wo bi Atonsu S-Line Mama ono nso wo ho anti nurse enso wo yaba no e wo 0243 962274 0243 96 2274 ofresa ahoma we ya Capital J panyine no obeje so why ohwa enhoma ne so a
mo adwenkyerɛ ne de abakyɛw na akosu adwonfo ɛna ifri gyaakye pram so mpɔtamo na ɔdenasɛm abedan asɛm bɛba de bia bedwafo na ya akro bia santie na awie mamu ha o pete 1 minie na me wo sueduro abrankese abrode ase ɛna metie mo odwumadie na ya adesua ya adekyerɛ I salute you but I love this program utek mummo ne hwo ha na yetie wo live ɛwɔ breman nyankopɔn hyira wate ye ma happy birthday nso na ye ya wada number 77 ni twato wamfa udi amma akra ya akro bia sante adenti necessary enipa bodua enam mobile phone hunti yemfa ya brabo ema nyankopon yo Daniel nu oboyima oh nipa mkaza wa yehye ne last phone aka no obi ahun akra bia wiam amwa ha osu sekire kunsu dom ya abramis minie udwumadie na ye suitable akra we really love your program and your voice nyankopon hyira right ye hwew oba kronom adonko jonhia adona rentafo ye niabre pa nana nyankopon hyira mo right ye da ase akra ya akra bia awiamia na wasio niamo mo abasonso no madwuma pa mobo monkoso French line shoemakers ya ye wahade ye nyina ya brem ene yetiu right mame afei mame mra masem ne so de na mebusa ene se jaache hini otoso mienu ene kwa ware mo nana efri sirem saa asase ne ya asase a ye de mo betena so se mo ntena so na mo mfa ana sesen enti asem aba hoi bra wanim na kasa gu afidie ni mame say ye beto ye nana no ye baaye no okay say 102.9 into odom amfufun ema o mu didi so na ye ti so say no abeduru kuro asembe no kan wo saa asase ne ho de kyerɛ mo say mam do mi say ye dia on mi say dia ono ne maame adidi so no agya ho nti ene ye nsusu ye didi so okay asembe badabi Sasasi o kyerɛ sɛ Kwame John ɛne nipa bi ɛne bae ba ho ebetu nuoma ne gu ya na ɛne sɛ what ayi abe no menu abe ma ne yire ɛne so call sɛ Onye opanyi mesro ya oba no kasa ono ne nsɛm wo kɔso gya mesro uye jasuni kasa mitio no oba no Kwame John so odi kan akɔ case no ne jaache hina akɔtena se aka ho asɛm enti ye mhunu ya nse o ma ba so ye betu abe no enti ene ohene no owusu anu Kwame John aye o ma ye baako tobo owusu ya ne ye wunua no ne yire ono ne famu no no madi nkenya che asan aba mu bio se nam dia beda mu okay afemi ye hwe Kwame John enso ye hwan Kwame John ye me fan se abusua ye nyina wo fie baako asembe badabi abusua mu nyina mu wo fie ba enti Kwame John eye busuani jaache hini anu otoso mienu okɔware wo nana ede wo no ba jaache no bema asembe badabi unua bema wo kwan ben so kyerɛ mu hɔ kakra ma me nua bema se me nana no ba fo toso mienu no ni nua ba no fa seba ene papa yi opa ye frame nana krobia udin de say ye frame Francis Apel Martin Francis Apel Martin maame a woti ho ye ode Kwame John ye ode mo fasi wo fase ne Kwame John asembe badabi wo fase wo kwan ben so unua baba ana sen kyerɛ me honi mu kakra papa say ina na ba for Martin to sumi no ni ne ba e fra na mo se wa oni di na hiri asembe badabi oni mo se wa ne ba ene akosi utu a ona ho me obinka ho na afọ minyini ye no de ba for ka kire me ne se umna na e fra na bra ko school na ona totum body ekura me yedi o fani free stream ne bai OTEC 102.9 that na ne ba mo se wa no owu
enti nim papa no odente no kai se ebia no na kira yira enti o wari srim ni ba no ma no so me kan bo se wa ho ne bi yan ko pada ro na onya echi de kiri nipa ampa mina nan kire me se temwa ana bra ne nyin se be bosome eno no so nyin se ne enti o wuye no o wu ba amo se wan so ba wuye no so wu ba e je se wo ni mami ani mi mami no ya ye nua ya o mko bebia ndia sase kan wo se nyina bebia mina na mo se wa se kan da no ekwe bo so mpon so se kan da obi na kwa mi don no be mu no mina na ka kire mi se o mu nua ba ko enye se mo se wa ne amotin dum free papa mama papa ba ko ti o mu nua ba ko ena wo o mu nana no ba ndi wu ntem ena ma ba for de oba no be kan ho de frena ko so djubi asemba do be kan ho de ko so djubi no ena no wo oba ko e frena do nyam che no sa wo ba be ma e frena ko brother di ndi se beto no so wan tra no tin kuransa no papa no ko tran kuransa from the infancy ko se jaba yi na sa ko ho e je se fio na da ho se sia no na je se mi nyina nanka papa mami we so ni nua panyi o say ya o ho sisi ya kamni mi enu e ke se fie ho nki ru ai ena eri to sa na asase e ka ho asemu mi nana kira mi se o papa nana bra baaye no ye mami no nana no o papa ne baaye no ena o kotwa asase no ma o ni mi nana no so mo ndidi so enti o ma didi so from generation enti efri tete no wo wonim se yetwa saa bia no ede maami nananom to am ko ne di so okay ma yenhwa de papa ena se wo fa ase kwa me dwon ene di dom anim ya yakotu emme anka ene modoba agu ewo so o ye busuani o ya awe se de ekoso no no efri nkwada abram nyina no tin kuransa no fa no ho no nimi jache kura recently Mr. Brad na mi to koko wonu adu biase be 203 or 204 e ba na no fa bia friend ya dan kwa onde on na tie no de akora do be kira me se bra o fa su ba ku ni o na me so free ni no se fie sa ba do fie sa no so ye kwa me don no mami na me se no tie ni wo se ko bra di ho won kuransa na me se sa o se ho na me se o ni da no so kitikiti ni be fa no ko e enti afie no kobra de amna ba not known some the minimum hio no kobra di baba ko fun fransa ba ye no nam so ma bejachi no be chia me no na ka chance papa me ka sem bia chiro na so me ka no so hwe ni ye kwa me John no ba no tem papa ka chire ne se okwa asemba ba de o fa no e fra na moatin no kwan bia obi na frifie ho no irin frifie ho na so irin frifie ho dia o ma ka ni na no ko unu nua ma no ene be fifie no yewo me say you free ho a omo aka ye nonkofo ono ni nua ma no ene be fifie ndi ya me ka chiro wo no so ba ese duane bi o ka se dibia eni nam so mkura mti wo no adwanya mche kura tia se me ni na duane da nana because metimshwa me ame ho na manzo da uruma bibie no wa ame no kan nam de to through that no e wo mu makoda no o fa wese means bia pemina so nyame kobra na tia se e obae na me en compare ma ya busia panyi koku ansere wawu pasiburuku wawu na me compare ma won se ya manyini na kobra didi ko rapo ade woni ba fo moto na de e de ade de no mame e ka se mame hwe so mame se mame so wawu nto mo modra me japade a ba fo japade o no papa ono ba na aburunti atemdi di odi me no na nya de ketua ma yenhwe asase weyi a ye ka ho asemi akwa koduru jaache hene anim wo wako jaache hene anim makoho e wa asem weyi a ho weyi o kan de na kirewo asase ya yakodri so ne o ma agui de ba first pa no me wo ho na me ba na me sisa ka kirem se oho na mrantie bi beto abense ne wo kai ya no bo mamani no ko bo foku amani boku zi ya busia panyi abo foku amani foku aka kire o hine no mo hin si ya ntwe da juara yemra me hu ampa nanka me ko no me jae
enti dwara no onso so wo bank manager enti oba nimre ebe fo na ekuhia no ye koye no se no afre kwa me John no efiri wire mu aba te don di betu mani mu ni se kwa me John abeka kire se asase no ono twen ho manso enti eme wo so no wusu ya temo ni kwakubu Samuel ye aduma no ya mano ne Samuel di wiye enti aya ma mi nua be ma no ne yere no okay kwa me John ko pa ne bra wo hinu no ho enti sesi ya no me no otue kama wusu ya no hwan na ekan wo hinu no otue kama wusu ya enti me nkwa kai me no no hu ne dodo tobo afemi ahwade bi na mu kai wo hene nso se eme no yatu abedwafuo bi ama wono mu akochem ede maami nua be ma ne yire owusu ade na mo dinkin aton dada mo twe na dwen si ho na me kan be me pese oyi ho na mama me oh ye me ka kire de pin eye fasi wo mama me san ba so asemi hwan na di akiri bodin na tiefo okay very good asemi ba ye no watu anamon akọ jaache hene ho oya eye fasi ho mesa ba so na de ono nso koye firi se yenim se asase e wo asantemam wo nyina ye ohene ye ne dia asante ye oman Ghana beto asante enti yesi asante man asante ye oman ti wono ne hene asante mawura ye bod ni aye kwa ha ye ro ye mpabo akra ansa na yakasa awiai otumfo se tu abebio akra onkwaso ono na asante ye ne dia na emom wo pawo hemfo se won hwe ne nsa ase so enti se eyewura fusase na se kuro kokoto a de minim ene se ohene odi kuro a eho yese won hwe so ne kura kwa akoto no ofre nipa ono no odidi asase ne so ofre no na yatena se aye nhyehyeye ekura beto enti de ebeye nie right na we no yede nkan ya che we ya fa ne fa ama ono ne yere aton wo wusu ya amom de akwa ayarebo die na baba bio se so ade e wo so no yesan akotua ho kade mo wusu ya eya asem na mebusa baako ena se wo wusu ya yi nso so woje na no onim se ye chei ma ne kru de ne de kwa ayarebo a ayenyam bia na ne botae ne sei enu nso ye mienu kwa me dwon nso nim se jaache hini a wotoso mienu kofa maami akosu adwumfu ne nananom ba betena ho na se ofa ne se yire na se waba beto na sefo ti asase ne so a otumi ye nonkofo me ye ya na asemba badabi eno nso ye miensa ensam na mebusa enti akorampofo ene jaache hini kokochia ye no asemben eno no nso de to nanim asemu utrezi a esane basa asemba badabi dwumadie tini yesi ehia madwemba Dr. Agweve akwaba yenia doc na what to say nyankofo na daruma ayese kwamo ani jaache kwantempo na chemfimfini no entinkran kwantempo yi kwamo gufa ena jaache gufa enti na Agweve heb osi wo kwamo station anfa no atwa akwa anim sabe fiti na yeka se ye wo jaache no asase sam eye bebre atiefo ya ne papa no a ono no onim yade ote yade ase enti so do yade kokoma no a I tell you eye ketu ebi ewo nani so ena wie yi ye hwe koko ene nsoansoa eye ade ba ko a ya ta hunu ene se obi hunu bibi nesini ho o se asade we di I say koko o hwe se ne egugugu ya se koko enso ebia yenim ensunsuaso bi wom anase nsonson ye bi wom ensa bia na ye koko anase ye wo koko ne ye wonsa ade no eti ni panya koko sa wade afiri se eku mema koko se sisie na anamon ye sesie tuo eya Agweve ho ma ye nhunu me da sipi me chietie fo nyina se de na wo twetwem me chirechire mu no mprempi no aya na ye ka koko hu asema aya no obi o hu jafese nsansan bi o nipadua o se koko ni nasefo na aya na ye pese amuma ade ye frɛ ne se sunsun da saa yare ye ni ntem
said the biara ni yare ne ba ho pe na ba de friends hospital na chirichiri ma said obe chirichiri ne be try yare sa obenya ne said yare ne be contem nti for instance say your fans answer wana say sansan ne pie anase fifiru ade friends ujanan bia dia na say nya ujanan bia ho ana ade friends sansan ne pie anase fifiru ujanan bia ho anase ya ohene anase ko janan ne epie dia na se emfa ade friends sebe ujanan bia anase udrumu ho ne dia na ewo baby fufuro dia na enye koko na yare bia also timi chire mu ma doctor ehu anaso ma yehu se yare we na ha opotin ne ye pa hu aduruma because as centre ne ana sa dey first nyama be dedi no eye pedie anase se no ho na so ni na e different because if furu jana bi etimi yo hene etimi kikaw etimi hyew sa na won sansa wa dey first uni pedue hu a etimi hyew etimi kikaw etimi yo hene ento bi o ha na neni wo hoi de bia neni su ya ne hene neni ya ne hene nti oso wo de friends koko na wani na he wono ya through koko no betima ba ne se ni yare bi na eba betima ba ne se ade bi na to wani ne so even kura wani nwi bi kura ne bitimi to wani so e ma etimi ya hene eno so hwe no wa ya na still enko na esa ya hene dia o se ya hwehwe de ntia akwa na fifiru na se kurotimi ba ho o se etimi hu de ntia sa de ni fifiru ho na wan kasi we ya fifiru ho ide yekoko because betima fifiru ho na hwe ne yekoko ahwe betima echimo na de foforo sa so ana hu abi wa na de bla gu na de friends ni pedue no betima ba ne se allergy nyama bi wa o yusu anasi ba betima ba ne se duani bi wa o di kura na akoma na sa de na eba ya kasa obi wa sa no ho anhwe no wo yusu nkubi ama nkuna oyusu no skin color anaso nya de friends skin color na sesa ano so obetima ka se koko ne ha no na so timi monitor hwe se para enku am yusu same na me yusu ana ma sa yare ne ba na yamfam be wie se obi o ha na anhwe okọ ade friend se edware so odware na ho kika no se yon so share kura na ho kika no so nya na ho kika no ya ka se obi o kura onante kura okọ bani na no infifre card ye friends ne wedi kura na no ho kika no obi so okra odi duani bi kura so na no ho ana ndro bia ne de betima sa awo ni peduani because yare ne da no ho adi different anrafo wo yare bi o friends akrabi ebi o ha so titi no ho pe na abo pop eti na be so ha no titi na abo pop dan so your friend epo agu aha o ye no free horse reptile and as I say a snake, make a reptile snake follow within that reptile family. I had to the phenomenon. Oh, who dear, how you can describe that skin? But oh, I dear friends say it is the largest organ. Skin ye kasedi and a hono. Yankopo is so special say intimate home and as intimate security dear friends waste. Ye ka system of forms are in which I yetimi yinyam afin free any pedue ni ma ade afrese ye hunwi no anase ye wedie no eka ho because ye wedie no etimi ye secretary ade afrese nsuo ene nchini afiri any pedue ni enya nonko utimi fo anase utimi ye adwuma obe test no ate se enyo ne nasefo se skin no ye ntriti anhwe se yare e fati en skin no or how the mind and in nemu na dem oni pedua no because we need the leaf no of the different skin no roots be and as follicles be o ma ba oni pedua mo timenya ade a o hwehwe free ade different say oni pedua no ho ento bi biara o tie biara no so timi hye ne so ehu say so no okọ no oba na bibi fifiri o ade different ni pedua no ho a ni pedua na o ho no apart from say Nyankopon abo e o ho sa no wasi bibi fifiri abra hu die fifiri se sebesemu na unu se dua se na fifiri na obekọ na bibi fufuro fifiri o dua no ho a obenya abotra hwe se de ba de na fifiri o se dua no ho maybe next time de baba otim ni se me pese kan bi na me why side de ni fifiri ho sure na pese kan na why na still se fifiri na sa how no ade na be obepe hu aduro because obekuma kwakua de friends fuom obekọ no na haban ni bi abobobobọ no ho ya bi wa no lose nutrient bi friends baron obekọ na ahaban na deform yellowish
o man fertilizer ne nasefo fertilizer ye de mandro ne nasefo ye man ni no ebi wo ha na contain ade difference NPK keke nitrogen potassium phosphorus keke now so your ade difference fertilizers ni bi also the man na betimi aye den a transfer anya sa micronutrient na man asesa sa na skin it okay sa na also tias say na yaresa ya ade a wo hia e ma yen Agbeve Herbal Hospital sure because ni ade so a dedi se mafa so wo ha apart from so be se wani mo be mu na ana so be sere na obi be ba obi bisa se adanti na wo mu na o yare ana bibi ha o no so skin na nkasa wo hokra na wo mu na skin kro obi hu se bibi fifiri na se fo do bibi say no that's a bibi ha oh because and they are dedi ye suma ye mu de wo ye ma bibi ha ne de yentimi hu yisi de fidi ato ho ansa na ye be hu sure intimi sro bibiara o tie mi se koko biara ono dwen se bibi woni ni pedua mu nte ye koko sa na odwen se fade a no no na otu din si me de me friend koko dia ye ni ha obiara na se ye pa tre aka tre ne se oba no ba beduru Agbeve Herbal Hospital ye be ma na din foforo ne ya tre ne se yare se o ho ni sure na edura ye betimi dia amade akosa yare ni sure said obi ankonkochi ama na ma mekase wakochi achi asa sika kese because the man me na me kasa for sa yare no ho say ena be se na otwe na ase na otwe mioni obi by with severe skin diseases also an intini japade nkese ni awaton oh na ye man no any problem ya oh I be serious I say no honam adane bibi in such a way say opia just or dress it is akaideni oh because someone dress it is akaideni no kwa o sika o bibiara na ye se ode nipa duano akwa Jessica dro oh nipa mobo nipa wu oh now bet my body and friends are sabia na ya pe drama no amana sa ne yare a sa gidie na no bo sure ne dan ne tankers o won so otime ton ade sa ne ho yare abra e won dubra ndie hin na haban na ba e betima akeka bom ne dia sa yare de bia aya me ka to ye ho boy ho samra ne say yendie ye wade first traditional medicine dos now so yendie de yesuamu yade first dunsini ade first herbal medicine sure yem practice bi biara say ye ba ko show bi su say ya ala su da bi yendie eno an se dua ne de sa yare sure eno ni adwuma mesro bi biara o tie mi ye tidwam me ne ma doctor phone penifo ye tidwam ene ho na me free na mabei o kira ye tidwam ne me kwese ne tidwam mesro bi biara fa ne ntira da ko jaache mesra wa o ba o de bomodi afa agiso ka o fa agiso ka no asu kwa mo ne opposite pe ne adako jaache Agbeve Herbal Hospital yesi yo obi biara so oba biara no so free agiso ne chi so on fa de friends Kumase ka no nsi wo kwa mo bebi obesi wo penani now for number yi number ni 024 65 95 256 024 65 95 256 024 65 yes ya da se etiefo nwa mwate na ye kase nipa te yade ase a eno ne Dr. Agbeve sene ye wakyerɛkyerɛ nsɛmu entinye sɛ bia nsa bia si wanim apie wo ba bia wo sie ye koko na wo kɔ sesa nduro bi ya ba wo behunu enye koko a wo behunu na ho aduru ɛsɛ fata so ɔde ma wo no ɔde ama wo Nyankopɔn nhyira wo Dr. Agbeve entu de frɛ wɔnom no ma no frɛ ne sisi a na ene no enkasa 102.9 FM Otak ɛna mutie Udidi Jacinta awia Jesse mame ma wa ha na menchia wo na memusa wo se umpono emu etesei akra bia sante I'm enjoying your show your king about the king servant when the land went off try and tell the story other day hey. This why Obadiah come in and explain for me because I don't hear cry of what you say. Nana, a man woman careful nowadays. Boys need a tramo, you woman.
na ya guess na nso bi pɛ oba na bi a wa hu ne moba ma ne normal 30 minutes no oka no okoye hyehye sa kwa wi de wasa ti ndi na ye ma wo nso nom no ko nom no de akobumpa basa hu na obetwa ne puruse tike wodonyina adio na o ya na mbusa mo se waduro ene woma ye hi ne hi eya wo hu akokora ko ne nkyɛn na busa ne se eja eye dan na wotumi nyini ba beduru ba bi a waduri eye busa obusa ebeboa no nenka no ne modo ba ni wu ana pato ne busa sa asemi owo pato laundry services e wona na bu abasa junction ho pato awiei mechiawo na we did the Miss B also wo London UK abruchimam awiei mamenchiawo krache Kwame John no akura yeah jata ba kire se Kwame John moto nsa frɛ no ma ne ba oh ye no hia ka se ye ko hia ye nana jache enne ko din komo no nana jache jetumu se ono ne ma kwan mom kutu eme no etugu ye na ofre owusua no ene Kwame John no e bai se oyedwo contase ti from jache ne sa to aso ko contase owusua ne be ka se eme ne ye ne dia to no no watua nana tua sika ne dia ma no to ne ma nana jache hene kwan ti nana jache hene se odo ato abe no na mbisa ne se na ne uto abe no a anka na ewom no body ewom ene ne so uto ya na eno se maami wei ene ne ma ne fi se otu omu ne amegu a omo sese no mo nka nche no asase ne de eyo no ane dia na no ena e ma ye to yensa frɛ Kwame John no ono so se oye maami abusua pani e mo mba ha se onkofo ogusua no a kose ayi ni akoye se abe ne ogusua dia ye tena ase kan ye hyeda aye 21st century yisia aye da no ebranda no Kwame John se omba na ogusua no se omma dia ono so omma bi so obaye no maami ma ye ne hwɛ e maami ne madidi o matem enti bia maami mo pese wo da se me emma ha kina enti maami hunu na na jaache agitum enim se asase no eye Kwame John dia ana na ne jaache se ono na asase ne ne dia na asase no one ohini bi twe manso wo ba bia wem tefa panyin ase na sa panyin ase no panyin ase na panyin ase hine ne ye se asase na wem tuso nyina ase nifa no ne dia ane jaache ne se benkum ne dia ana asem na bedu otumfo ho ana otumfo bua eye panyin ase hine no efo sa ne jaache ne ka kire me ebua ne fo enti obua ne fo dia asase na ho ne nyina no ai ma mi mu yesa no ne dia se ono abetu kura o ho kwan se ono agina asase na mbisa se wo ho kwan mo se oji asase na wo so wo ho kwan no obi so adua nneema ewo so adan na wo anfrɛ maami mu se wo ji asase na wo kodwu nneema ntugu ye wo so wo atu agu ko se mendi otoy na se maami man ka ne on board ye wo so a omo sese no maji omusika na hunu se meni yo wusu ya anso de ana eno na mbisa se ohun ye o se oni de owusu ya be ka che because Kwame John ni de adanse man no Kwame John no e de adanse man se owusu ya na be sra asase ni fi ono Kwame John no e de owusu ya na dua me no owusu ya no ni kunu e na dua me no mame owusu ya na ote hen pacho pipia se ni ba bia wote o fe no so otachi man ba pia se no free ya frɛ di owusu ya pankami penidin no afia wusu ya ofri piase na sesei okotachi mai ona e kan de na ye nananom a etie ye moa ye edwuma de enim se nananom tie se eye masase ya medidi so asase nye ohene bi ade ya yotumfo de ya na emom uye di kro ye ohene a okohwe so ma sure se ohweso neso ebi a me nananom ne di so ne kro ba betoa mia mi madidi so a makura ba beto no enhyehyɛ ye bia ni wa e ma me na ohene a on ne hweso ma asantema awura no ene me be ya na enti nananom wo etie me emwa ye yedwuma die die nim se nananom tie e ma me ana na se manka ana se me board ye wo so a yedi nka edwigu wi ansa ne abeka se me nsese me entua ho no ni asem atiefo asem we oba de mumpushi mfa nhye fridge mame na nyame ya adoma nsem misa wo ho sise we no kra no maami ya yeso ono ya adwon se obesra asase wono ho no wono mom eye hoho ya na ebedo wono bema no a wo ware saa
ɔbaa no ɔware fie hɔ no wɔn na ɛbɛsrɛ wo hɔ asase ama ɔno kuna wɔyɛ busuani na bɛwɔ ame na mimi nua asase ni ɛna mekɔpɛ kora wɔno ɔbaa no na ɛbɛsrɛ asase no de ama